kwaba OTTV so eye mo so for me dina e fe ma bena pele mai na ahene pa enen so ene ye de ne edi ade na ewo Dwenase krom enti ne e be koso ha bia e be bremo eye pimpo na be to form a ye de be bele enti amanfo obi ahwe OTTV e da mas Zania imagine ni cheji yama bibia nya woso kama Adafonom ne atichu for ahemfo a mohyiemu a manager PC ya to san frem nyina maba sodwem ida nyame ase se waso am okorin taban so e dia bekan yansa enim se dwumadi a yebedi ono ankasa pa beginam ama bibia akọ tin ama asomdwe aba ene ehyiemu a ya behyiemu ahai ni nyina fa oba ahema a otua kroiti a waka enchini egu enti na adofo no nyina aba na ne titru mu no eye ya busua a mpanimfo edi manim a yegina hai esese yesi nana hima anaemu ai eye nana adoma chrekwa na yadi ye ni hwehwe mu a ono a ne ba a oye ankobia hene wo krom ha na yadi ye ni hwehwe mu yayi no ama yadi no akokyere nananom de na kyere ekromai ama ekro ni nyina ginatum eni nti ne yenya ahokeka de fremu nti sambre ya papa no fi Bomaa abedu hai na se yeyi nana hima ahwene pa de kyere wom na amamre ne amane bi wo ho a omo de afane kwan so na asomdwe aba manuesi enti nana ya manuesi enti dia kan ye beja ma ye papa no no matwaso e pa twanya busefani kwa na ebe o abusia no busefani ni jana munya mabono tidom o fansa won hia no Nana Mena abusia yeme Mena ebusia eyeme Semeye Dwenase hima Sebinya Dwenase Nana no nyina monya monhwehwe ma no mara wo so Nana no majimatum Nana no ajemiatu Dwenase mai ajemiatum Dwenase man ajemiatu Enti enne Megina ha apagya mensa no shama kere Dwenase mpanyimfo mesai machre Dwenase mpanyimfo se mene Dwenase hima mo afeina edinoko edinoko se buyaso osisu ya that's what
Yede amamre kwanso ye faso de nana anima adwenepa esi akonyaso se Dwenase hema ene amafo so hema eno ti sabre pempenso aye duswe eyenia nana oma hene ne chiame peni twesi amen ebenso nana enima ahwenepa emu edenesi na konya kese so emprensa se de amamreche na afi na hemedi no edimu na yama kwan amamo so magoro afi emredru se ansana yanelo batra pakema koti abetia no obia wese yale nana enima ahwenepa esi so se Dwenase hema mama edanmu na ho na yemu se yade se ne se akonya so
Unity and Advocacy Queens, Ghana.
Nana Enima Ahenepa. Oba Papa. Dwenase man. Mwenya tepa. Jina ya be jina hai ni aji nyina. Eye ye nu entia. Eni die Nyankopon. Aye. Enam no so. Aye ama Dwenase man. Ene ye jina hai ye kasa nya tentin bia. Okaye group Unity and Advocacy Queens. Baby a wote, e kwan wo pa. Esu be bia ye be ni bia oba. Enti bia enti e na se bibi e koso wo ni mamu a ye meta na chi. Esa senka ye bakra ma ne pro so se ne mu. Ene se ye jina ha. Ye ni hwe ka bebre se aseda kwa ne de ma osoro Nyankopon. Esan so ni ye di ni ye. De hu ikra de ye nketwa. Ye ni mse nyam akese ebaba. Ono akasa wo de misi akonya so. Ono abebo ni chido. Wa ma no suru nyasa. Wa ma na kukuduro. Wa ma na hoɔden. A odi be pia Dwenase man. Amen. Ne ka ni se nyame kyira wo bebre. Amen. Yeda mwasi. Nana Nenyi chanso. Nana no maya ali na mompiri ye. Yeah. Mompiri ye. Yeah. Eya manije eni ahohoahoa. Awo odo a madana di akyere me. Nia mi waka nyina ne sese me se me kasa me ntimi ma obi edin me da Unity Queens ase aye president eye na najwa a window from her education in Yami pa if he say sebi ehun se sika ni ha bebre na ohia ni ejapade a obetimi dia maneba ani suku enti edamakoma so se many omobekasa no mashe so akọ omosuku impo especially imiana omako school omako family wani insane me advocacy a share won awofo say one some of ranum no one sound ko school abatu ye ba betu I say in soche bia ye so ya hwe say ye democracy no kabima minkebi amemu no edi aboa yen ana enti obia obeko akoto aba no onko no fa asomdwe ento na koma so se meko amepa asomdwe onto na aba na ombre fie asomdwe mu yen kai se NPP NDC CPP uwa potro party uwa akoko party ina ye nipa baako ina ye Ghana fo Ghana hia asumdwe Nana di so di hunu titiri ejina imabunu ene maya won puntu koso nya maya kra no owo iseseye ma imabunu owo akofa mpewanyi nsanyaba teenage pregnancy early child marriage aya dia da na koma so pa enti owo di so betete mofra titiri mabunu no ma wadi si akokan no man to me uncle Fanti when you say my a brown woman is so much a friend you say. Apart from that, no, one is ready whom and multitude. And your mamma not for. We didn't get a woman, she shall have a baba on it in a dozen. Mo so for abna pe mama sala bi e bre mu ya de duma de ni nyina abana wie ye e da mase se obi biara ehwe ye no watie ye mo kwaso a ehwe oti TV na afen so mo like it our YouTube e da mase. Thanks for watching.